ya me bi ya ni ya we Mercy Esofo Yewura gifti mensa yeti mensa ah ona kuhwe employment mu nyina sukuu ho nsem nyina so Oda istachim mantemwa hello Era so hello Oda Achimo employment mu asukuu ano Era nana do magistrate ita we ɛwɔ yɛ sɛm ɛwɔ yɛ papa no asɔfo nanam adɔfo nom a mo nyinaa mo fi baabi aba ɛnɛ ɛhyɛ ntafo owu kan ti ɛma mo nyinaa fi hyiraba yɛda otwitwi apɔ ase sɛ wɔama afei akɔ asan abɛto yɛn ɛnɛ dɛ afei owu no ɛsɛ bebree bɛtwitwa yɛ kwan mu nanso ɛsiane sɛ ɔhunu no biribiara ne ne botaa nyinaa ɛwɔ ha nti na ɛsɛ sɛ yɛbɔ mmɔden ɛsɛ yɛbɛsi yɛ bo sɛ yɛbɛdi ne sɛnea ɛfata sɛnea amanfoɔ ɛnwiinwii sɛnea ɛtɔ da bi a wɔnwiinwii no ɛno nti ne mmeranteɛ no a ɛne nananom a ɛdi anim sɛ wɔn bɛhyehyɛ ho nɔɔma no akwansideɛ bebree ɛbɛtwitwa wɔn yɛn nan mu nanso mo ma sɛ wɔn kura sɛ wɔn nkɔ so na